Hallelujah. Onyankopon enhyira bebree enanso yɛde nyame ase bebree nyankopon yɛda wase adom no nti wodede akyɛ yɛn adom no nti yɛtimi keka yɛn ho adom no nti Awurade yɛtimi kase onyankopon wo ma yɛkasa yɛyɛ nka wodin yɛmpaebɔ nyinaa ne sɛ bɛdom aboa yɛn na yɛbɛte wase na yɛtumi abɔbra ɛfata w'ani onyam din no ama Awurade wo ba yɛn mu biara nyɛ ɔyeraba ma yɛnante yɛkasa yɛade hwɛ ne yɛbibia no ɛmfɛ ne onyam hyɛma wo din kronkron no ɛwɔ Yesu Kristo wo din mu yɛbɔ mpae sɛ nyame nkronkron wobɛkasa akyerɛ yɛn nɛ nso ne yɛde ne onyam hyɛ bɛma wo din kronkron yɛda wase ɛwɔ Yesu Kristo din mu na yɛbɔ mpae. Amen. Ɔdɔfoɔ onyankopɔn abaawa ɔsɛmpakani Mrs. Jacqueline ɛne na nyame na me so ɛnɛ nso de ne nsɛm ɛbrɛ yɛn yɛbɛfa yɛakenka nsɛm no fi Zefania eti mmiɛnsa nkyekyɛmu 14 kɔsi 20 no na adɔfonom nyame asɛm a ɛwɔ hɔ no na nyame na ɛkasa kyerɛ ne ma Israelfoɔ sɛ nyame kasa kyerɛ Israelfoɔ anaasɛ ɔka sɛ Zion baba na yɛnim sɛ na ɔkasa kyerɛ ne ɔman kronkron a wɔsan mayi yɛn na yɛn ananka yɛn yɛ ɔman yɛn yɛ sɛ hwee nanso ɔnam n'adom so ama yɛn so yɛbɛyɛ ɔman ɔkasa kyerɛ yɛn nɛ nso ɛwɔ Zefania eti mmiɛnsa nkyekyɛmu 14 kɔsi 20 no ɛnso sɛ ɔno ɔbɛgye ne mma efi nkoasom nti yɛma yɛni ɛngye mpɛn bebree yɛhu sɛ nyame nkorɔfoɔ kɔ nkoasom a na emu dodoɔ no ayɛ asoɔden a nyame mba yɛyɛ editia no weedi adanseɛ sɛ nneɛma bebree yɛfɛ mu ebi wɔ hɔ a na yɛ nea yɛate deɛ yɛada no yɛkyia me Awurade ntia na akɔmmɔ bɔnsam kwan ɛwɔ yɛn ho ɛwɔ m sɛ nyɛ ne nyinaa na ɛte saa na mmom no nea ɛnɛ asɛm no twe adwene gyina so ne sɛ yɛmumuyɛ etimi de yɛkɔ nkoasom mu na Awurade ka sɛ wɔyɛ krado sɛ ɔbɛgye yɛn wɔyɛ krado sɛ ɔbɛgye ne mma na wahyɛ yɛn onyam na wayi atemmuo nsa a ɛda yɛn so no wayi afiri yɛn so na mpo wɔn a wɔn ne yɛn edi esie no ɔbɛpam wɔn nyinara yɛatamfo ɔbɛpam wɔn nyinaa efi yɛn nkyɛn na afi ɔno Awurade ankasa ɔyɛ Israel hene no ɔne yɛn bɛtena ne de kyerɛ sɛ obi to nsa frɛ Yesu Kristo sɛ na Awurade ne kra gye nkwa a Yesu te ne mu a na kyerɛ sɛ Onyankopɔn ɛne nkronkron nyinaa ne wɔ nkitahodi a emu ɔden nti atwa sɛ yɛtumi ɛma saa nkitahodi ne tena hɔ daa ɛno nti ɔsɛ yɛnka yɛakoma ntɔ yɛn mma yɛn suro na ɔno nyame ɔte ne nkorɔfoɔ mu na ɔyɛ ɔgyefoɔ kɛseɛ na ne gye sɛ yɛn nso so yɛni bɛgye ɔsɛ ne dɔ no ɛna ɛka yɛn ho nti ɛbɛyi suro nyinaa efiri hɔ na afei ɔbɛma yɛni gye yɛbɛma yɛato ani gye nom afei ɔbɛyi esu ne awerɛhɔ nyinaa efi yɛn so enimguaseɛ nso ɔbɛyi efiri yɛn so afei ɔmo a ɔmo werɛ aho ɔmo ni anidasoɔ ɔbɛma ɔmo anidasoɔ afei ɔmo nso a ɔmo tete yɛn ɔbɛhwɛ sɛ ɔbɛyi ɔmo efi yakwan mu afei ɔmo de animguaseɛ ɛne atwitwisie ɛde huru yɛn no ɔsɛ ɛbere na so sɛ ɔbɛyi saa nneɛma no nyinaa efi yɛn so na afei ɔno ankasa ɛbere pɛ mu no wabɛfa yɛn ɔsɛ ɛbere pɛ mu no ɔsɛ ɛda no mɛboaboa me nkorɔfoɔ ano na mede ɔmo akɔ fie na afei mɛma mo din foforɔ edin a ɛyɛ papa edin a ate no ho edin a yɛbɔ a yɛhu ne sɛ wei ɛyɛ Nyankopɔn ɛba na ɔsɛ ɔbɛyɛ yɛn sonko koraa ɛwɔ amaama nyinaa mu na ɔbɛma nea efiri yɛn nsa nyinaa nso yɛn nsa bɛka ɔde bɛsan ama yɛn biom yɛhu ne sɛ saa ɛnwoma yi ɛna nsɛm yɛsua no ɛnɛ yi ɛyɛ agya ɛne ɛmma ɔdɔ a etwa sɛ ɛda Onyankopɔn ne ne mma ntɛm ɛno nti sɛ yɛfa Yesu Kristo si Awurade ne yɛkra gye nkwa na yɛsɛ yɛato nsa afrɛ nyame sɛ ɛbrɛ ɔma yɛ kwan sɛ yɛmfrɛ no aba agya yi yɛato nsa afrɛ no sɛ ɔnyɛ yɛ adom anaasɛ ɔmbɛyɛ yɛn mmoa nti Awurade yɛda wase sɛ nnɛ nso wode wasɛm ama yɛn sɛ wobɛyɛ animguaseɛ ne ɔhaw ne amanneɛ nyinaa mpo a yɛda mu nyinaa wobɛyi yɛfiri mu na wode yɛsi bapɔn babea na ɛde ahyɛ wo din kronkron ne onyam wo so na wo krɔn ɛno nti yɛbɛkɔ so de ɛho ato so efi sɛ Awurade
bibi biara obeka o wasem mu akyerɛ yɛn bia ɛyɛ no korɛ no wasem yɛ yiw na yɛ amen ti yɛ de ho to asɛm no so na Awurade yɛ mpaebɔ nyinaa ne sɛ bɛboa yɛn na bɛrɛ yɛdwendwe asɛm ho yi yɛtumi de wura mpaebɔ mu nso na yɛde ahyɛwdin anuonyam yɛda wase sɛ wasiesie yɛn ne wo ntam na wagye yɛn abie yɛn ni na watwe yɛn abata wo ho nhyira nka wo din yɛda wase ɛwɔ Jesus Christ din mu amen na afɛdɔfoɔ me mpaebɔ nyinaa ne sɛ wobɛboa me akyɛ asɛmpa yi yɛn nyinaa yɛnyɛ asɛmpakafoɔ adwuma yi na sɛ wo subscribe nso a bɔ mmɔden na subscribe na mayɛ kokromati agyina hɔ sɛ w'ani gye dwumadie yi ho na yɛn nyinaa yɛabɔ mu ayɛ na Yesu ba yɛn nyinaa yɛnya nkontapa ebu ɛde ahyɛ wo din anuonyam onyame nhyira wo na nya enjoy the day bye bye.